Afei, ɛdeɛn na yɛbɛka afa yɛnum ho? Onyankopɔn wɔ yɛn afa a hwan na ɔne yɛn bɛdi asie? Deɛ wankame nankasa ne ba, na mmom yɛn nyinaa nti oyi no mae no. Ɛbɛyɛ dɛn na ɔmfa adeɛ nyinaa nso nka ne ho mmɛdɔm yɛn? Mommisa na wɔbɛma mo. Monhwehwɛ na mobɛhunu. Mompɛm na wobɛbie mo. Na obiara a obisa no, onya. Obiara a ɔhwehwɛ no, ohunu. Na deɛ wɔpem no, wobue no. Amen.